Exodus Timothy. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Kɔ Pharaoh nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Awurade sie ni, ma me man no nkɔnkɔsom me. Na sɛ wampene ama wankɔ a, hwɛ, mede mponkyerɛni bɛha w'asase nyinaa, na asuo no bɛdɔre mponkyerɛni menyamenya. Na wafoforo aba wo fie, ne wo dabitiri, ne wo mpa so, ne wo nkoa afie, ne wo nkurɔfoɔ mu, ne w'afononoo mu, ne wo mmɔrenkuduru mu. Na wo ne wo manfoɔ ne wo nkoa nyinaa so na mponkyerɛni no bɛforo aba. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no, na tene wo nsa nsubɔnten ne asuoso ne ntareɛ so, na ma mponkyerɛni mmra Misraim asase nyinaa so. Na Aaron tenee ne nsa wɔ Misraim nsuo so, na mponkyerɛni ba bɛkataa Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asuma nsɛm no yɛ ɔsaara ma mponkyerɛni foro baa Misraim asase so. Ɛna Pharaoh frɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, Mompa Awurade kyɛw na onyi mponkyerɛni no mfiri me ne me man so, na mɛma ɔman no akɔbɔ afɔde ama Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Pharaoh sɛ, Wara kyerɛ me da ko a enkosie, na mempa kyɛw me ma wo, ne wo nkoa ne wo man, na onyi mponkyerɛni no mfiri wo ne wo fie so, na wɔnka asuo no nkwara mu. Na ɔse, Ɔkyena. Na ɔse, Ɛnyɛ sɛdeɛ waka no, na wahunu sɛ biara nni hɔ a ɔte sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn. Na mponkyerɛni no bɛfiri wo ne wo fie, ne wo nkoa ne wo man so. Asuo no mu nko ara na ɔbɛka. Na Mose ne Aaron firi Pharaoh anim kɔe. Na Mose teɛ mfrɛ Awurade wɔ mponkyerɛni a ɔde aba Pharaoh soɔ no ho. Na Awurade yɛɛ sɛdeɛ Mose kae no, na mponkyerɛni no wuwui. Afie mu ne adi hɔ ne rem. Na wɔboaboa wɔn ano akuakuo, na asase no so bɔnee. Na Pharaoh hunu sɛ wanya ahotɔ no, ɔhyɛɛ n'akoma den, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Ka kyerɛ Aaron sɛ, tene wo poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛnane ntontom wɔ Misraim asase nyinaa so. Na wɔyɛ ɔsa. Na Aaron tenee ne nsa de poma no bɔɔ asase so mfuturo, na ɛdane ntontom wɔ nipa ne mmoa so. Na asase so mfuturo nyinaa dane ntontom Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asuma nsɛm yɛɛ saara sɛ wɔrema ntontom aba, nanso wɔantumi. Na ntontom no baa nipa ne mmoa so. Ɛna akɔmfoɔ no ka kyerɛɛ Pharaoh sɛ, Nyankopɔn nsa teɛ nie. Na Pharaoh akoma pirimii ara na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Tua anɔpahema kɔgyina Pharaoh anim. Hwɛ, ɔrefiri adi aba nsuo no ano. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, ma me man no nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woremma me man no nkɔ a, hwɛ, mɛma anwansena ahodoɔ aba wo ne wo nkoa ne wo man ne wo fie so. Na anwansena no bɛyɛ Misrifoɔ afie mu ne asase a wɔte soɔ no so amaama. Na mɛhyɛ Gosen asase a me man te soɔ no so da no, na anwansena no ama hɔ. Na wode ahunu sɛ me ne Awurade wɔ asase mfimfini. Na mede wɔgyeɛ bɛto me man ne wo man ntam. Ɔkyena na sɛnkyerɛnnie yi bɛba. Na Awurade yɛɛ saa. Na anwansena a wɔdɔɔso pii baa Pharaoh fie ne ne nkoa afie ne Misraim asase nyinaa so. Na anwansena no nti asase no so sɛee. Na Pharaoh frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, Monkɔ nkɔbɔ afɔde ma mo Nyankopɔn wɔ asase yi so. Na Mose se, Ɛmfata sɛ wɔyɔ no saa, efisɛ Misraim akyiwadeɛ na yɛde bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Hwɛ, sɛ yɛde Misraim akyiwadeɛ bɔ afɔdeɛ wɔ wɔn anim a, wɔrensi yɛ aboɔ. Yɛbɛnante nansa kwan akɔsrɛ so, na yɛakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn, sɛdeɛ waka akyerɛ yɛn no. Na Pharaoh kaa sɛ, Me deɛ, mɛma mo kwan na moakɔbɔ afɔde ama Awurade mo Nyankopɔn wɔ ɛsrɛ so. Na akyirikyiri nko na monkorɔ. Mompa kyɛw ma me. Na Mose se, Hwɛ, merebɛfiri wo nkyɛn makɔpa Awurade kyɛw, na anwansa no afiri Pharaoh ne ne nkoa ne ne man so ɔkyena. Na nkontompɔnko na Pharaoh ntwa bio, sɛ wɔremma ɔman no nkɔbɔ afɔde ma Awurade. Ɛna Mose firi Pharaoh anim kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade yɛɛ deɛ Mose kaeɛ no. Na oyii anwansena no firi Pharaoh ne ne nkoa ne ne man so. Anka biako mpo.
Na Farao prim na koma saa bere nso na wama ɔman no ankɔ.